Exodus ti nsia. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Afei ansa na worebɛhunu deɛ mɛyɛ Farao, ɛfiri sɛ ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma wo ama woakɔ, na ɔde nsa a ɛyɛ den bɛma no apamo wɔn afiri n'asase so mpo. Na Onyankopɔn ne Mose kasae, na ɔka kyerɛɛ no sɛ. Mene Awurade. Na miyii me ho mekyerɛɛ Abraham ne Isak ne Yakob sɛ Onyankopɔn Tweaduampɔn, na me din Yahweh no deɛ, mamma wɔamfa anhu me. Nanso mama m'apam a me ne wɔn pameeɛ no agyina, sɛ mede Kanaan asase a ɛyɛ wɔn ahɔhobea asase a wɔyɛɛ so ahɔhoɔ no bɛma wɔn. Nanso mate Israelfoɔ a Misrifoɔ di wɔn nya no apinisie, na makae m'apam no. Ɛno nti ka kyerɛ Israelfoɔ sɛ, 'Mene Awurade. Na mɛgye mo afiri Misraim nnesoa no ase, na mayi mo afiri wɔn nyadie no mu. Na mede basa a atene ne atemmuo akɛseɛ magye mo. Na mɛfa mo mayɛ me man, na mayɛ Onyankopɔn ama mo, na moahunu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn a ɔgyee mo firii Misraim nnesoa ase no. Na mede mo bɛkɔ asase a memaa me nsa so sɛ mede bɛma Abraham ne Isak ne Yakob no so, na mede bɛma mo sɛ agyapadeɛ. Mene Awurade. Na Mose kaa saa kyerɛɛ Israelfoɔ no, nanso ahometeɛ ne nkoasom dennen no nti, wɔantie Mose. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɔ, kɔka kyerɛ Misraimhene Farao sɛ ɔmma Israelfoɔ mfiri n'asase so nkɔ. Na Mose kasae wɔ Awurade anim sɛ. Hwɛ, Israelfoɔ ntie me, na ɛbɛyɛ dɛn na Farao betie me a meyɛ ano mu momonoto yi? Na Awurade ne Mose ne Aaron kasae. Na ɔhyɛɛ wɔn sɛ wɔnkɔ Israelfoɔ ne Misraimhene Farao nkyɛn nkɔyi Israelfoɔ no mfiri Misraim asase so. Yeinom ne wɔn agyanom afie mu atitire. Israel abakan Ruben mma ne: Hanok ne Palu, Hesron ne Karmi. Yeinom ne Ruben mmusua. Na Simeon mma ne: Yemuel ne Yamin ne Ohad ne Yakin ne Sohar ne Saul a ɔyɛ Kanaanni baa bi ba. Yeinom ne Simeon mmusua. Na yeinom ne Lewi mma din wɔn awoɔ ntoatoasoɔ mu: Gerson ne Kahat ne Merari. Na Lewi mfeɛ a ɔdiiɛ yɛ mfeɛ 137. Na Gerson mma ne: Libni ne Simei wɔ wɔn mmusua hodoɔ mu. Na Kahat mma ne: Amram ne Ishar ne Hebron ne Usiel. Na Kahat mfeɛ a ɔdiiɛ yɛ mfeɛ 133. Na Merari mma ne: Mali ne Musi. Yeinom ne Lewi mmusua, sɛdeɛ wɔn awoɔ ntoatoasoɔ teɛ. Na Amram faa n'agya nua Yokebed waree, na ɔwoo Aaron ne Mose maa no. Na Amram mfeɛ a ɔdiiɛ yɛ mfeɛ 137. Na Ishar mma ne: Kora ne Nefeg ne Sikri. Na Usiel mma ne Misiel ne Elisafan ne Sitri. Na Aaron faa Aminadab babaa Elisaba a ɔyɛ Nahson nua waree, na ɔwoo Nadab ne Abihu, Eleasa ne Itamar maa no. Na Kora mma ne Asir ne Elkana ne Abiasaf. Yeinom ne Kora mma mmusua. Na Aaron ba Eleasa faa Putuel mma mu bi waree, na ɔwoo Pinehas maa no. Yeinom ne Lewifoɔ agyanom atitire sɛdeɛ wɔn mmusua teɛ. Yeinom ne Aaron ne Mose a Awurade ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Monyi Israelfoɔ mfiri Misraim asase so, sɛdeɛ wɔn dɔm teɛ no. Wɔne wɔn a wɔne Misraimhene Farao kasaa sɛ wɔbɛyi Israelfoɔ afiri Misraim akorɔ no, Mose ne Aaron nie. Na da a Awurade ne Mose kasaa Misraim asase soɔ no, Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Mene Awurade, ka deɛ mɛka makyerɛ woɔ nyinaa kyerɛ Misraimhene Farao. Na Mose kaa no Awurade anim sɛ. Hwɛ, ano mu momonoto ne me, na ɛbɛyɛ dɛn na Farao betie me?